nyina ache ya mwa kwa Badwam TV Badwam so na ya fofie dai samwa sisi no na braso so tibie sa Adom TV kase ya da sepa na omre enne so uni ba bia akodia sa wo station papa hwe no watensema ekoso dia ya Adom TV fi sabre ekosisi no nkro bebo ne adwumadi ahodo nyina no na so age brush bi sabno de todwa wo mu bi ya wo betini Adom kase ede morifo wo mo haw atu dwa no ene ya tadwo ate den na fisa moa ebi eba ya de munchemu no ebebramo na afa ya kwa yensam foforo mo ndisi amanyoko no pani baako a waso obeti won franka na brebe na Ghana fo agini tumu a woye mampani no obeboa na mfie mienu de o mai sikasam watoto de ye eno ne nsem bi na no pay mede bro Adom TV Badwam kase Facebook/Adom TV kase no wo ho Go TV channel 119 and a DSTV channel ya 280 midi ade afia amankwa tamaklo afia ni die montie so den sam no enchemu etie be na wotwe ni kakra ni ade beto moni mo sa de hye ya wo mo mori tichi wona wo mpona no no epo abu afaso abese wo munya pade wo mote washa mpanifo bi amai nanso nei Adom kase ade tu dwane mo kakra friase ya eba Adom TV kase etwaso yankasa ye twan ma bibi asiansa wasa ye ne aye mai ya dwene ye ho na se me no mu hia kakra wasa wo no wo hunu de wasa wo ye enye market no ye no aduane ho market no ye tena ho da ye no aduane wo ho enenso so wan hwe yi a atoyere ncham ato obu akora sabe na gas so watoto momane wasa momane so anwa wom wahu enti wo de to gas ne so a na mseja no ewo mo no nti ebe so na hia mani pa na me no mo kasa enti nyame nti bibi abe boko abana musinia owo adweso eye ora Samuel Odrofempon or the street lights ahodo amema inkrotu a ewo ne mansini mu sane ebeya akromfo edura hem na chena na dwa otata adwadifo mpotemo no so no eto ebetumi atwa ade ba kwa me na bo members eye ho ade ne se ekobasa bia enkane ne bi especially street boss no de wo kwantempo so enso pa antempa no na omafre na yenso yabo oban road engineer no amane na ye ka kire wo se abrebia no omoma letitions e wo mo nkrom no omoni enko maintenance no se de be ya ese na no se ye choke na se san na boa na abrebia no han okro no nyina mu tie no so ye ne wo Presiding member oho Helena Mensa ochese miemia hodo aka ebi antumi enu ho nyina titru any new site ni baby ho ahyase ebie foforo no obewese se street light wodi pina ebeko se ne be ya eho ahobambo nso ebegyane na so enti bulb ya abeyi ebeboa yen pa ma yekuro mu so no adright ana minim se obi anso benya ho mfaso enti ya kan se yeda na se amane boy Monalisa Frempong edifra santimantemu ejeso Sorry na yakotie ye no eye futuo no kokobo ya yede ama adwadifo sema wo mo nhihye ade ewo edwamunti yenkomori na yenkonkohwe nei emo ahodo ya efiri ho no mo babra epoaso chibufu aso na se wonyapade yankasa ye ena nyame na adoma nyubira bei enwu da was the trucks ebien oya Buddha stones yi was ebien was aba na ebie na wazi be yare mpon se yehwe ne kawo wo ma oye 8000 o chede enka no na oye 80 million na ya botu tasre ankwankor o wo mde asam be yendu regional minister ho na mom nadmo coordinator waba yenyina edmisese nti na na mori biara osa fata do de yetu biara yetu ma enyubri nyame nchaza yetum yeze mebani bi yeze ebogu mpano kakra Bekumensa eye tipa truck driver wono eno ono ne hyen mu na saa abotan ya wode esi defense wode gu ebaye oni amani boni etwetwe nkomo as a tipa driver the main experience your tire experience normally you could be site
Sefa netina senetini mu nsu ma. Ipeja na bucket na konechi no. Bona wa akaka na wa hango na hye so. Nti normally no we ada ota to tipa driver bia. Matthew Kakra Boysing Mori Urban Council Chairman ni amanibuni etwetwe nkomo. Ya bwana na ma manzai. Obi bia lo de mi aswati ni ama na aswati. Na obi afamihan. Car ebieniska and we abri oze bogu ha yesu ahawa apasoche ya kan pata kasem tidal waves oze say umore apasampa no ozi bubuda no yesu ano Iba kwa nani abre se NDC amanyoko ni ditumi ni mano a wo beprem mampani aba edi ama won ewo mfiempinu ne adunu enan ye Dr. Kwabnado for nene wode nsema to just tumi no ba ewo NDC fem so ono ne Franka Tuni na Ghana fon so de mano de mfiemienu samampani no obehwe na ye sika samu totoye no wasesemu ama abomai ono Adom TV kase etwaso Eshebobo sanya ti biaro sanya MPP ayo ba be du biara 2025 eba evi fiemienu bedalo manani ama monya matu apefra uma mbuntu mama weho achia muye wofasa akwanya no so e de adesrede to esi ahenefo a wonum ewa amanyokuo ni mu nyina animu se wonum entoma ne se de beya se wonya akwanya eba bedi amanyokuo no animu a enepa mampani dada wakọ ne nkra kire atamils ehyasie ye ya na ebo ma omansi kasem etumi gina yie no wo ba beto aso ehia se deba na juma ewie no bewie ya se benu amani moyam eti sa be contest no beka ho pa me number 3 problem before eti bokwa bewiam mo hwa be yero ase ho no mo tumami na be ba eni wiamo ya Boatinjan Dr. Kwabnado for campaign manager ono so den sembi etudwa bosia bia wo bo a ni tua na be ye din ya kufu adumi ni nwie akọfa nyenta yekuru no omo akọwa akọjibi but omo jibi ye ma yesika no se ni gina ya wiase nyina no mo bisa se gama na de na mo ye ya mo jibi ayese ni nyina ne se eniema ye wo ma mu ya no en mo jibi aye ye ma ye nya sika yetimu de bo o ma na ho bra Uno East, mantam ni moswa for ye ora kwasi adujan. Na ne wode ato Christopher nyina anim se yenka mom na ye mom paye mu odin ememai na enso wiase nyina wo ahohiahia ya ye komu. Wanchi Methodist Diocese no ye wo tachiman wo mo asha won fa bi na pani kopiase wode nsemi etuja. I urge us all to turn to the Almighty God at this period of your deliberations, and that we rely on the Spirit of the Almighty God and not on our strength and our weight. I pray that during these deliberations, the Spirit of the Almighty God will provide you with the needed guidance and directions. We are praying with you, and we hope that at the end, you will achieve the utmost. Right Reverend Alfred Apia Andam, Wenchi Methodist Diocese Bishop, also the same etudwa efa LGBTQI+. Because I don't know what's in the they are very dear, whether this is the Amagana. It is whatever dear, no, my actually. Me, Charlie, San Yamana, I be a papa, be a Cassatia, say, Papa. It is evil. And Papa. Let us support good things, so that if they are doing things which are not good, we can also have the audacity to talk about it. But if good things come and you not support and embrace them, why can you say that they are done evil? Chidom hene what Setiman traditional area, Nana Ansa, accompanying, and so etu a Christopher Afo. 7 years, or making Yamiaseme as no, my share I had number Christopher and I society, Papa, as is 30, and 1 year, my apart from a mamre.
nhyehyɛ ahorow a ɛwɔ hɔ yɛhwɛ dɔm so ɔde nsɛm ba yɛn anim nyame tumi eyi wo mu a ɔntumi fa nɔkorɛ iya wɔno ɛdagomwa east zongo chiefs no ano yɛ Abdallah Isaka Giwa ene wɔde ato nkramofo mabunu ne titiri wanim sɛ wɔn awi akɔnkyere ne mpaebɔnom ne adeɛ no wɔsrɛ wɔn ani die mu ene titiri ya afofie dai kwaya adeɛ bi adi anim guaseɛ ne fin ɛbɛka nkramosom no ɛho korɔ no bɔ ene nkwanhyia ne nneɛma bi ensɛm fata no wɔsrɛ wɔn wɔntwe wɔn ho firi mu sɛ bɛyɛ a ɛmfasodeɛ bɛba akɔnkyere ene mpae a wɔn bɔɔyɛ no ɛso sɛ edu time a yɛbɛdi sala ɔhɔ miniam pepefo ɛne wɔn a monye pepefo na motim kakra yɛ din kakra no na wɔn afrɛ mu na yɛyɛ dia ɛmfata sɛ ɛyɛ na yɛ block road na yɛ de motorbike a display as na ɛnni sɛ yɛyɛ na yɛ mu kɔ a yɛ fam so na yɛ mu bi so wia adeɛ na ekɔ wia ne chi na no na wɔn sɛ pepe na bɔfra or the hospital in the neighbor we pray at the same time we say emunanu we are the action yabunu or the says any na person yet to sre ye nuamu pepe for ni na say saa de na eya ewo yeso no ebi mu no say ewo yeso na emma yenye na enye eho enti me tu pepe for ina for say yeso ye be di ye huni Islam no eye neatness bibia eya yeye enti o say yesumu no ewo enijemu yensan sumu no ewo asumdwemu enu ache na zongo ahemfo bi a wonom ewo gomwa is edeto muslimi mabunu nyina enimu se sabre yi a wonom eje wo eni omomodin ase enije no emre wiye no na wobuo bia ensi akire muslims mmema ne emmaye nyina yembo modin se enkosi se sasala ibeko na wiye na yebeti asende na yenkohu adebia emfata actually ya youth ni say akwanchi 30 days in that form say nyame aye adom na ya twa saa kwan nyina na ye wie dia yesre omo yesre nwanum musemfo mbranten yesre obi biara omo man ti bibi asumdwe wo akwanchi awie no say na be ya ye nyina komsheni sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam say ne okan no ye ndi ekire saa na yankoti bibi boni midase acting chairman ya wono so da peace Council Committee ano ewo pandemic sinimo Northern Region ye Reverend Kwame Amewudi Francis odi atonkramofo ne Christopher nyina se yenka mom na yenkoso ayempem koye ne mommoa na o man yasomdua ye wo mu no yentoto no ase na memye bekoso akramudie oni Adom TV etwaso the ansana union RC for organize program interfaith go started ye bohu de we ye problem sorry ahudu a ewo kremu na ye kyerɛkyerɛ ne pa wo sorry mni kremu sɛ ne bɛyɛ ɔmo ne bɛda ɔmo so no mo hu nipa bɔnefo a mo de tutrasam sɛ ne bɛyɛ ɔmo wura kremu ma na sɛ ɔmo bɛ kremu ɔmo ni ye no ntampa ɔmo tumi abɔ police commander ɔwɔ mensin amane na ne nti a ye de adwuma ni sɛ prevention is better than cure na sɛ ye si ano no ɛyɛ kyɛn sɛ ye bɛma adeɛ na aba ansa na yasa ne yare Superintendent Richard Lantey Udate eye Pandaimen's ni police commander ono so de to omanfo nyina anim se won mo police fo se be ya obetumi aboban e wo men mu of violent extremism e adia e ho hia ye nyina pa na e adia ye nyina ye de ni di akire na ye de ye ho hyem se ye be ko atia e be boa ye nyina because ya ntum se ye de ye ho be kyem na ye beboa na se na AC wo aman bi so no embagana na ye gya na bi sigana ebeka me so nti ma ye ntwen nti enu nti na ye di nkyerɛkyerɛ wi a hye so ase ye bɛkɔ so a kyerɛkyerɛ because awareness no ɛwɔ hɔ na ye hu the effect of it me gidi say endo ye kon se bibi saa no Mayantoa kase no so yeguso ye won kramofo edade yi emu na wokɔ Dubai a Ghana fo kramofo na ɛwɔ hɔ no nso wɔn so ahyefa no shonkokora na wɔn kyerɛ mu a wɔn di ma Ghana nkasabra wɔn de wɔyam to hɔ bompa ye no wɔn di ma Ghana nkasa na yenua bɛma Jackson no sɛ akɔ hɔ ahwɛ sɛ de nneɛma ekro
etwaso the frame of the fat fasting we go popular school fasting idea any idea for MI ana die ntia ye fasting ene say nyankopon e de strengthen wo gidie wo ne mu nti akoye se school awakọ wa wie no die na obeye de wanya free fasting wo de be kan wa braba won ana say wo be gya to nchen so gya to baby so akoye say waye brebu enu nti no sa fasting e manipa usia papa ye unu se na wo be kasa wo yanko ho be sumo nyankopon se na wo ye ne kane no wo de be ka ho sane yani mpaso pa ewo sa echiwa na yi se ne yesum kire no yen fam mane mema fra baby bako nti sa wo be hwe colleges na se ne ma mema wo won de wo ha no sa so na mema ana ma so wo me de wo baby fa ko enu nti no yen hia yi se bi akwa se program a ye share o theater enu de yen theater is different e bako ai obi e hia no kura no ensunsun ye da yentem nti Sena Ghana school nitie wono ma bi share university enti sa wa kra bet ma do afina woni to oba so sa pepepe yi se bi e wa pi to ko to ade supermarket and say baby sa krom ba se pa wo college and campus around that there bi so no oba share kra obenya asa message a me be ma obi a wo ha ene kremofo e wo wiase finance nyina ene se otumfo nyankopon onje echire ntum عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال أعاده الله علينا أعواما عديدة وأزمنة مزيدة بالخيرات والبركات وتنفون ينكوبون ونيني انفا اماي نا onsanso emma afe bohon enko ensanso embetoye na yawo apomudimu na yasanso ewo nhira bebremu ene otumfo nyankopon na homobro enti efesi enyu amba beka ho Ghana amye nyina ye di nimdi omanya no e de aba be chichi oman Ghana ananse so owia wo de beto so akwa aman hodo so ha eye Al Kasimir University e wo Sharjah medini Jackson ose intiamwa Adom TV Enkakopoi Assembly Penny Odano Elizabeth Saki Nene wase aban de ne hyehyɛ pa bi eguna kwan so na ye de aboa orphanages ahodo ya ye wo my Ghana mu na de aka eye mpanimfo a wo da sa inyanka fie no ano so wo so bɛyɛ wasɛdeɛ so wo ye wo masɛdeɛ nko ade ne aban ne de ka bom a emofro wo ho so da ache bekɔ yie ye nte eniema bi ensem fata bia wo ho one Adom kase atoaso wo my Ghana mu our major problem is attitudinal change. Na minim se nyina nkronkro ebe ye keeper of his brother se na ye eti wo Bible mu no se ebe ye nua aso ahwefo a saade no bebua enye mrape na wo se ye edi chichire nipa no di ohun ne wo so oye but e wo se yen so ankronkro no will be our brothers keepers. Founder no and that Divine Word Ministry. As say wono and akobi Divine Privilege Home. Ewo kaswa ediama womo eni bie no. Bishop John Adontin Boatin editor Adom News enim anamoa wo 2 year edi bie sa orphanage edema womanfo a womo eni bie. Ye nya sika ma na mro so. Ena ye ho to ye ma na mro so ba kakra aso ye so no. Ne e pese ye tene ye nsa na womo nso omo ni bie nso. Ya ma omeni da so. To give a nyankan a shot at life. And until any abra, ye keka yen sabo, ye keka yen wabo mu say, emwebia ye betimi aboa, a nyankan o mo mobon, ye betimi ayesa. Na no ne yeta akoboa ekunafo. Now this time we want to take a step further. Na ye bomodian ye se betimi aboa. A nyankan so amomu so enya, and that so etimi akọ school. Etimi akọ abrochire bi anka se me ye jankanti, me enye obi amwa me da bi. Otumfo ose tutu a otoso mienu ne twafo hene baafo opoko agiman enso ede nsemse na tudwa kosa nipa no ye kan o masem they are so vulnerable and they easily succumb to unscrupulous exploitation because uni obia and because they learn to go fast to bonnet crime violence ni ade no mo ye ti say the potimi twi omo every street Edom ko ne ko yom tete fa eboa yi nyina yesi Yakopon Adom so onko so nhira na ade a ode bagan na so ode beboa no ebetre
ekuku dam bebree de wona hoden ebeta adwumadi n'echi ebi ni Elder Samuel Tobin peni ono ne da Tobinco Group of Companies ano Black Star Player Asamoah Jan enso ebepie mu ewo dwumadi n'ase ensem sei ana Black Star Player Asamoah Jan edi tudwa. He has been an inspiration for we Ghanaians, me personally. Sometimes oya dia I don't say but oya dia was sharing crime. But did you free me and found with you free. You can do it. Now, was I a deputy registrar in charge of academics? I work at University. I won 15 months more. Mrs. Lenda and I don't call. What they are to Ghana, so cool for you name said, but that's a wood you sue. Of course, I'll be here with your pan who do more. Ya, dear, ube we no benya son faso. A day and san new mother bro. Sabaya, we so cool pon or babontia with you mother ho. Train wo oni Adom kase atoso obi wa okọ school na course na okọ akoye no ohwa enya sa course ni mpo na ohwe ni mu pa opese oye ena ebi wo obekọ school agi din akese ba course bi a yede be ma no be wie no timi mfa anye hwe because okọ school ni mu nyina we nya practical experience bia ya ntimi anhyehyɛ ne niama bi aso ko industry na so wie school na se empo no aban emfa na adwuma ono ampo betime de ne nsa ye bibi ofasa akonya no so ekire courses foforo a wono mahyasie eye o wono school mu hono apart from the oba besua say ye business now be ye engineering say ye civil engineering construction technology and even business oba be ye marketing HR banking and finance accounting and law political science medical laboratory sciences e work up ye nchrawo book mu de enko a ye chrawo practicals no and afi so course bi a oba ye work up bia no ye wo ye common courses bi to say entrepreneurship obia ye ube free calf no ene o ye degree o ye masters o ye business o ye engineering o ye law o ye political science and allied health sciences ni bi emu bia ni ho a ubetimi ayi wo ho afri entrepreneurship. Maento akasiano so na yanko amanyon semo na DC maybe ye Wokrach West wo timantemo se delegate no ayese wo mu hia kandini afoforo se be ya enkunimdie be ye wo modia e wo 2024 abato kese a ye tuodu mu. Seriously speaking, nyama bia ni wo a metumi akase e hye mrante no kran se o metumi akwa manim. Sabi sa wo ye mabunu a wonim emabunu hawo wonim wo modadwen wonim amusun nipa ya ye pese ye de ne ba for nsesan no ye bambunu ye abai fefe mu na ye obi asabi wakosu akona nim kakra wo wonim emrante ne mai wa mu hawo kra chikuro no mu ebiom ade ntina ehia nsesan ye party na ho ode nim nyansa na ni onyam nyina ye branches no ye wini elections ye wini abato e party e party headquarters ye wini abato e branch level branch executives no sabi akade ni nyama mo de be ye adwuma no mo nsanka ne ye enu nti adwuma no ye den ma mo Magdalene enemele ena pesi wojina ma wonom to no so abasebe obetumi akomrahye bedwam ono so ne kasa yemu ena odi tu dwa se so wonya akwanya ekomrahye bedwam a wone mmabunu ena be ye adwuma se de be ye a obetumi edi mpumtuo aba ekuro ni mu branches no omoni party nintini they are the root of the party but branch executive for me constituency omo brepa enu nti nyame ya adom na me wini a I will make sure say the branches will be treated very well. I will make sure say branch executives, you know, they will enjoy my 4 years in parliament. And until we can't share Karachi West delegates say, Mom this kechi o, ube die win 100 Ghana, 200 Ghana. Within 30 minutes, 5 minutes. Shadana Tsase, na show no papa ni nyina ni ene yasha se frisa bre kosisa no nkono weboni en shows ahodo ni nyina enne sala ni die nti ye bibia ya sesem ya ye dedicate ni nyina nso e de ama ye nuano mo enkramofo
honorable incoming MP Asante Mampong and obese me wa no be de woni ni prom Bismarck akwasisia enso aba abekame ho be me na mo akwa aba ebi aboko de oh nyame adom ye de nyame ase barika kede sala nso ye nkeka mbom you know so wan hu writing na o kan hu nyeso nso edin sa nya ne nyeso ne kan because you see wan kan ye tu de ja nyambo no mu twiregu o man ne ahwe ne ye de aka we ya na mo kan se wa se bi ahye ye oh nyame adom ade achi ye de ah ne adwada fofra ba bi mu da wo mo mpam yi e de adwuma ne de ye ni holiday o debre o be so de se tv ni enum no no ni asam no enum no people tin fie nso hwese obeti nsem foforo ne ko da bia ade achi ade ese bia asam foforo si sa nti na ade achi o da wo mpam empre wo humpie especially mu amuni mre no on se adwuma no ye kone sa nti se wonya holiday ba ku bia ya try na nya time for my family no na home yes home ya home ba kwesi me ye blame me omo onim say ada me adwuma ahoma che kwasa ada na me sori ntem enna no kra ma na me say wo nwanwa na nso na me sori ahoma che enna no komiye na me say boy nkofo home me ofie obi o je leave de bia so si abonten so si leave no o je leave ne say ene e bra adwuma ya ma leave ne say koda na wa adwene nya refreshed na body ne nya refreshed nyabotre efama ho eso sorry a obi oji live na fia se first na oba gina oba 8 to 5 a opie 7 na oba 10 wa she say so we live to betimi ada but ekobesi a nyamre ma body holiday na aba no rest body no rest body but this say so da ho de da ho e na ye ka rest na nya se bia wakata wani ada deep fine but some oda ho kra keke the fact that pressure bia na so rushing ko ba bia no eno kra no e my body no fresh kama but ya have difference time we free o show live ase anytime abeba ya she dey twa picture na hetu no how be who difference no when ya say mu anyina mo ze na fe ni nyina aba form kama o so kala no so kra akwasi dey so nim dey eken so hu nti mu mienya mre ma ye ho system ni mo ade anye no nya na akofa ba na papa ye jina onyo no wakofa ba na meka yesa mie nkasa so mate no kro wo mate wo he ma me nka nto aso obi enti wo fi a wo dey necessarily see ye news bi head of zongo chief komu aho baby no dey afutu ma youth na ye wi akom kire ne mpai ba de na be wie na obi kowu ase dado ye ma to 30 days de na ye be wie na ya chi obi youth no de bia nka mo fo mpanifo e no mo kasa nso o se islam som no e ya sumdue nti e de na be wie che na ada na abutu yi ada na ya na ese mo gu mpanifo ani mu ase no what me do ye mo ato 30 solid days na be wie che na wo ye ene ma bia ensem fata enye fine ti mo mi ensesa e mabunu ni titu mu de fi e ka islam som no hododo ti mo mi ensesa na me mo nima mpotamo ho okay wonfa ho oh se me matna maye adwuma sa bottom tsadam wo eno ko jano ka ye kan asem da bia na me fa ho da bia na me fa ne wiki mo afa ho wiki de me fa ni ye kan na wo ka 20 ye ho da be no ye ka 2023 kono ko run about no so oh okay o amadi amana ye fe esta anenu asem na making there be before going filling station. Oh yes, before Saturday. Yes. 2018 before Saturday. Hey, before Saturday. Yes, come and 1 year. Yes. So they want my decorative one. So ko akra mo ana say stand chart akwaje ana say on say ho do Christmas no more e de lights no ne ade aye ho no more decorative of fine fefe no. Koni ma na ko he. And pictures are badomonline.com and I'll in social media handles a good honor. Oh, I feel Salamo Diamana Fedodo. One tremo yamukwa. Much tremoma, Allah crabby will be an any beje. Any beje, Fisama Yamana ye fe, Sani Yeshano. I was a mamrani and maniano and a year a dead dear more, and yet dear, which motor so nice, I would motor no call race. And no idea to buy a dear life or no, and where any more numrea, Jume, but her quabrani VATB, where we're near the Asumano. Omo e de small was no drive you. O to do who dam so mo kwai. Se e bo ho anyo na be kwa akoye. Say any speed ramps ya we. Yes. Ade na say dade na anyo na betua. Ti wo said no park na ka wo na ehunu ama no. Mo to mo bo.
e mema ni bi rush do hwehwe ani mo spirit bi wo mema bi so a e wo sa mo hwe na mo jai aso ohunu ba bi ani pa dodo wo a ho na hwehwe ani mu aba obehwe se moto no se otimi danda moto no batanye kwan obehwe ewu ama ye di ye wo ba bi a ye sa race no enye kwan we so a cars papa kura hwe ho na moto ti yesre mo enne se beach na wo kwa akwasi ka bibi kire wo mo edi a wo ko bia nya botre botre nyame adoma ma afi na ko aba beto ye wa ye nefua aduasa akonkyere awie wa prepare ho for afi nhum ne honem afa ade nti no so ogigi wanim ekowu okwanti wa bra ba bi ya wo ko no se wo simutima ka be drink ma bra wo hia so be ko gidigidi sa moto basa na ye twa nye na kyese wo ye senior motor rider Debi. ne wo ye na obi enu a wo ma award ewo ne emu ye okwan ne so no pagya moto nanim e de pem wo e dan no and obi am award wo ho na ma no so tie akiri obi no be mo award upra wo pra kwa and ne moto accident kura ko hospital afia nurses be bebre person be pay attention kura to you moto accident no because they be no me kai say utu amfua en dodo na aka se from one na yesade omo na yesade esra mo mabu na mu nto mo bo na obatan etifi oni mi se ne ba e kwa afi obete ne afre se wo ba no so ohumum ye anano story bia ye wo bi ho side na areho cranket 14 15 16 bia omko tu moto na mu dreme kasa wieye nkra ni nyina omu nyina etira apacha ne ade yesra mo enne de moma nya accident free moma nya chrono free beach free a obia nko ensuo enye wadanfo no a sesanwa ne bigu na ho akeke wo de fa sa wo na mpona no okra no amasaje wo opekura memfa ho emfa ne be hawa wo de ko na ko bu ani akoma ko se obi o ha ya opese okunu de ko so wo de ko na ko ho omo nim dware no ben rashe enko no mo nsanso mfa nko da nsuo nimu ade wo ba ko wo me anya careful mama for the way you oh papa take of ready for dan kasem o say money to say NDC for to mano no ye won frank tuni na Ghana for so the mano 2 years obese sanie mempa economy na ehwehwa esa obese semukura de amaye ti e de NDC montra na monfa mano na mo de mano so na Ghana for so ya hwe na ye so de amano asesem ama okay ti Dr. Kwabnado 4 na nsema ya bone tofa adomonline.com wode aba eno no kuma wa ba to so mato awie o MPP de no kana o mato awie na yese ns ya wanim yeah say ba omi ankrofo si o mo side ala ankrofo si o mo side o say papa na bede so obi e we ni numbers yo ene owura anim ahe na ogina dey declare ni ehunu but say no kra no nipa ba ko ni vote well so supporters delegates to man no omo so beto amasa yeah that be me sure because we ye kumawu ena no ye presidential election nti ye no de no anya yibia but aye omo lusu ye ne so de omo support atanachi omo se kun no anya MPP kase no wo NDC aha nti ye so omo ya bato de se tu wie na se enchi wa show menti mo se bia ne ba bia obi age tu enokre no omo nyina age tu na efe na akono nti oba adomonline.com asansam no e wa ha na ye ma pani abede akire ne yire papa bi a won se da ada obi kan sembi se nkemofo ma ne ade na aso omo ye different we dey color tell am panso omo wo different colors bi se tuntum a unso oginamu ayo oginamu kokko no so abibia ni mu okay ya menwere mu obo mo pa nti omo head mistress ni omo fa nkasa oba papa bi ni e dey ta see time aso time na so ansa me mentintim de ye nkonko a e dey ta see time aso nti ye ko ni ma bebre ho agudie mu nsam beba na ne nso ho sapa ne yasesam ne nkramofo da nti no a different sister Sandy and any producer Sandra Couple or more the beba na fe and no the wo no wo e de beto so ye kwaba bremui yiri se mo ho aye ye ma yenwan muslimi fo nyina so afishapa nyame konkroni ala ontonko so enhira mo no nyam kase kopem samba ye kase pa ena komodie kase bi oba se di asem we say edi ni power Ghana galam say wasem Professor Frimpong Boateng report on the ababonting responses upon responses ya nkrofo ya bo mudin ede ama any response specifically Professor Frimpong Boateng enura ede kodema gabi asaro chedako now chi ye bedi nkumo but
Western North region seshi be kwaya asem na making abranti afro talibo mejiri so ho ye me kagalam say die obi o seshi be kwai yo nim talibo yo wo shop o locus wa hu ne making me ka hwese say na ochi ye wadwuma ye ne wu ye bia ofisa Ghana mra etie bia ne jai talibo ne wu ye bia ofisa Ghana mamra etia no jai men ka hwe data pacho mame sa video imori video yi na atwetwem ye di commodify sea defense project ye o se ekoso ewo mori ene ne potem ampanfo enyeye ye no nam so bi ma asochi ebo yamanfo danya adwiri agu enya asem kuma ye ka asase ma ne kowie mu se aban mu mpanifo atena se ye dwan ena ma sawra usemi ato amanfo tempotem wono sese ni abetom ye se temanfo na kasa na sabio wajeje on kakra sa omde akofa eye enema ye de sa city first project be se abo no tipa trash be se mienu yo ma sha se ede to ne kakra omo pem wasa manfo mu omo no ntimi enya because wunya trace be se edunum 15 no mo timi de aye say ye kase not even the MC, not even the member of parliament, than to talk of the regional minister and assemble ye wako honum. Tieri yo, ye wo MC, wo MP, and ye wo central regional minister. Asem kesi say yes si, amanfo fie ebubuegu, omo pie no watimi akompatam wonum po ahore ne asie. Maybe sasa MP no enti 2024 be kon makobontoa MP no wo honum no wo be kon makoye campaign se mori for to aba ever ma biem se wonem krofo a anya gidie wo mu se asem to mu a woni betu abeda wo asem kese se atomanfo ekọ na otwemienu entemye member of parliament untimi si honum bokra ehwe ne asi abanam sini amampeni na nado dan kwakufu ado enya mu gidie ni arehemu se giramanam na bu amafo mori asem kese sei asi wonte bokra bu anan enkonkwohwe ne asi no wa original minister krama ne amono so aba regional minister so na adwese on tere because nipa ngu o eti regional minister tere eno no so enyina samiye ntino one frɛ MC bisa se wakɔ hɔ ana na no ma fe se ne ye no ye man Ghana no afe se na ye o man Ghana no enti de wo boy ena we yo mo eye no omo na de omo nim de omo suahunu eye there is no proper guidance because see defense project ne fa mo bia keke ye wo koye fa so ye se de be ya asochi ne bossa de ekro na ensei ajapade eti na timanfo de omo pe ene ye yam hyehye eto we why honorable Justina Mary good why eti mo wie ne ye a anko ya ya sa popa ene aban sika na bi ni honum no akobubu agu ne asaba ye foforo aden ena bro won penfo eti musa mori fo am dey o my dey Justina Mary good mori fo your day ye to ba tampa ya so dwo manfo asem kesesi region mampani akufo ne timi ma ho etu apa se tena won mehwe honum enka ko ne yedie enye wasem because ubusani ka ho wadafo ka ho ukuru ka ho obanka ho etu bewu a omungu why what kind of wickedness is this etu we yo mo ye ni say no se ye we na contractor ba no so no mo ye no anye yi a marigold ubesam ye ni sika ko buagu mi besa minister central regional minister ya wonwi nipa ho eti so mo ye na anye yi a obesa ka che mampani se ye fa ban sika ebebubu no mo ya anye yi no entongu
ni enya foforo da bia meka se president Kufuor aso afon de munye bone o I'm telling you munye bone bia unfortunately for us yenya mampani na nado dan Kufuor a se na ni enim no opposition was sakura in government because I'm telling you say na Kufuor no opposition and na wo ye wo ya e ka koda dada very good it no better see entity are we octopus Ati champagne guso because be bill we be see na Kufuor timi nyo hey or the akonya na chow. And this is the challenge I go through as a mind and our some mampani Kufuor aso for be ya pania mampani ye din enye na sem tem kasa to the be mu bin ya na eye ya because we say the nana dan Kufuor dey nim 2016 no enyo na te akonya so yi enyo no any before catch people go create you be na be siga na akonya so because this is not the Kufuor. This cannot be a Kufuor. Why? Some mampani asofo etia and for mampano na mabreso nyowa chief of staff on twetau from what's up pare chiake won twetau mami won twetau won te no say osi won sa yanko no okọ yemra no oba o wa asofo amadwuma mo eye no entwaye chief of staff to be carry crunch obia adai chief of staff to be carry crunch e fa kire asofo what me mama ne papa e fa chairman pani because adwuma no yele se wa bro say ye dio say be say ye nyini nsuo say dio mama why e na mo ye Ghana say et MPP bo no anyway wait when I'm breaking 8 no wait where the breaking 8 akwadufo adwuma say ye the breaking 8 any adwuma say ye the breaking 8 ade MPP ade eti Ghana fo nya gidie ni aresewu ni ahotoso ewo MPP mu no se na be Ghana se minister kra etia ye nya se bi obia o mampani atena ye entene no eti ministers ni nya feel relaxed because obia feel say wo ye le papo na Kufuor wo nya ne hwe o de akonya na che no and this is sad mampani it is sad. O say Ghana, o say Wankasa party, o say Wankasa mampani Kufuor. Maybe be obi nkanchiro. Mampani e be obi nkanchiro, but ne wo ye no, sa legacy na ka otwa to wo in your first term no, wo say no. Mampani I'm telling you, wo say sa legacy no. Et in a GDA ya reshemu Ghana for people no, at this year not because you in your last term. It is because of the way I all handle nyama e wo man mu. Asamunya wasembiem. You na do dan Kufuor nipa anim wo the way now you strict. Tell because say be a MP before Kufuor bi akala na be si akonyos. Na nya Kufuor da anim nini. Na ka very good konkoi, very good. Ah ke yam pam da. Sa sem kese sesi origin. Minister Timbo kra manan ko hwe say me manfo kra to om kra obi kra pra. O so se from Batampa. Je number way. Na se na manfo frɛ me. Na kwasi e was me person de man na ye ho adwuma ma mpacho frɛ me producer see friend na ache here. 0552 540 562 0552 540 562 frɛ na issue bia wo bia no. Ya asemba ye nsono saa ne meka ye behwem fa to trim. Nya so ka kire ya ba beka o ka kire ya ye behwem tie de mre behwem apɛ ho adanse ansa na ye begina nom aka bidi dia kwasensia agude wonsem eto aso TV so Adom TV so bedwonjuma die so dia wo kensi wonsem pa ensa kena no pensu ja midin di Enoch Kwasi Wolanyo Wallace agudi catch back the only nomenclature professor's degree in sports
the Al-Regina Wallace, the nation's presenter, and Messin Kunya Elcon Quantum Cordon Small and Sack and Pencil, Wakana Goodium 18 say Josh, and Smam said, now for 4 days, na Emubia Barca the Sala additional, and I the Eba. One expert, I've always told you that betting is better than Sakawa. Bet the intestine which is who trend before Kumabia, within the Kumasa Manum, catch the bush for now for 4 years or more for none, any Ukrumo, and open food. And I said, Sala idea, one expert, and the Baba, Aboma Nema, Etienne Quidi amount. And won't bet with money that you can afford to lose. Sikay Yano, and no any ditch bet. Yes, I bet you are. Why you betting a boom when you bet your prunes, bet your cocoa, which betting a show kakra, and to bet with money that you can afford to lose. One expert, a home come and the age out. Jeffas Mr. Duty infection said do say gonorrhea, syphilis, candidiasis, white fetal and studio por natura was set to make Jeffas a dubia nom, a bit your boy proper Haravanum Rebohum, with near the Chinache or Radim into more than that herbal shops and pharmaceutical shops ma was open Jeffas Mr. No near dra, a bit your boy Emaniama at 22 the amount. Sedimo gel and roll on your ultimate pain relieving gel for a pampas weapon. A kaya dear, a duba quick 2 hours to see home, a boy mass eternity queen a Sedimo gel and roll on. Mr. Kwashamana. Soja phone gusu ho de but we nya bi ato afi ko temanso a edo ne bi gusu e ho house abetia aka obetia from say wo to anoma na say wo to na okoton no obetia from 0208219129 na on Sedimo gel and roll on phone pay for hwehwe komo pe product bi to ne mo a ema wapomode onsem so entiankwe we mu ene sponsors omo teach abo men no penso yedi agu kensi wonsempan saka 8 major a journey of 1,000 kilometers begins from the very first step yensha semfanfi English Premier League and the charity wa ne kan say EPL results out the 20 PM ni Thomas Tepatis Arsenal wom ene Sadamti ebo 3-3 na timi sampa kensi no eden pa fi dan no ada Thomas Partey bi di MPC Uganda how ko ene de otimi sampa Arsenal has never been the same ba ukoma Liverpool eche Nottingham Forest echom 3-2 ewa kensi na afenso Newcastle United enso eche Tottenham Hotspur echom 6-1 ewa Sakins Kesia epiemu ewo England emontenso what I say ya no mani omo adwuma na manato afun but eni ye hwe nim se kwan bia so no ye beko Abdul Ghazali kotoko acting head coach no no kita team ne boama ne matia ku after the game our win 2-1 against Edwina Stars no ne nkoma odija bidwafuni. Players have reacted very quickly because we started slowly. Technically we were doing everything right, but unfortunately individually Augustine was not able to defend Jemfi well. But we still have about 7 matches to go. And you see what happened. All those who were at the first 4, they all drop points. So anything can still happen. We are now moving to the 4th place. And I strongly believe that if we are able to continue this way, definitely we are going to get. Abdul Ghazali, Kotoko coach, and not in Castle in Como Ejano. Pa kwesi Fabian on that league in Robert and Radie and Farmano after the game on Usun Comuni. You know, football is, win, draw or lose. So we believe in the coach. We believe what he can do. He gave a tactical plan that the players listen to it and they work according to the plan. So when the coach leaves, it doesn't take any effect. So, whatever he done to the club is very good. One gravel from no Hafiz Wuta Kunkoni we teach any check class 4 oja bo ne bo se obobo oja adichere no so obobo nti eso she more goals. He's the leading goal scorer in the Ghana Premier League ono eposo atina ma be United after the game ono so nkoma odija ni. It was a tough game because our last game we could not win and House of Folk won their last game and their confidence was high. So coming to this game we know it will be a very difficult game but we're able to win this game. Actually, this is one of my aim. But firstly, I wanted to help my club achieve our aim for this season. Secondly, I'm aiming to win the Goal King. Afis Wuta Konkoni, we teach any pa and a or the ball I jumanti we judge yes at all and all Chegus Ghana Premier League. Other results PM no Accra Lions and Kranjata. Omuchi media ma atwom 4-2 bisi sabri media ma so akuduta ko biante so maba afen so kuto Creas enso ne RTO Boss USU Great Olympics 1 Tamale City 1 Team Football Club 2 Samate 0 and afe Karela United womso ene Legon City mo etransma Legon Cities ebetwa makaminu omantimi ante outimi sampa ama relegation center no ebon Karela 4 womo jesem na afe Gold Stars enso transma eyetima omudin ene bekum Chelsea ebetwa makaba komantimi ante enso Taman 1 Ken Faisal 0 into we any ni team SPM Ghana Premier League. Yami adoma ni betia sadi obi oni besa de hunkumo hakret fiansa bro. We gina we so amobia ba kadesala
me adom na wakoko na bi wo ha wo frɛ a ya be gene kama ya be prepare abo ma ne matua sakoyi within the profit wala sakudi catch back up and of course evidence based sports presentation it me jao she no so am say one expert I've always told you that betting there is better than saka I'll try before didn't before try kuma bia within kuma sa no manum nemu bet with money that you can afford to lose ke ira nya ya no eno and the try bet je fast message do that actually infections do gonorrhea syphilis candidiasis white fever na so dey poor and actual set me ke bia ko herbal shops ne pharmaceutical shops ne ma on sabit me aka je fast mixture said more gel and roll your ultimate pain relieving gel set me ke bia ya odi bia etu ase okọ e ashamana soja fo gusu na mode but on sabit me ke bia to na fi odi wani echrim e wotem hanso a sabit me aka bi obetia from 0208219129 na fi one said more gel and roll from pain for ntwetwe nkomo ye hwɛ mo a emaniema 822 year from now the act of being a good guest to now to say goodbye. Ni asumu ye mfa fide ne enkoto ba bia o koso a mano enna ha na wani gye a wogie bia no dini moderation boko nya de bewie akire yeso obi epra ya admit obi ya chi obi da bi enya no ne yose enya no also wogie wani no wobegie wani no akwakoda asumdwem na wogie wani nyina nso no na wasa wo hwede wudie ne wo de koni padua no mu no nye se ye eyinti bibia na wudi wobedia bewie na afi ada no wo yare bibia wudi bia mo ani na ho ti ase ye hwe ya pomden ho ensam no so eye ti mewo Dr. Michael Kojuchere Martin C4C Homeopathic Clinic hospital wa haseya anope na da Roman ka fofie de nkado kadana nkadojo hunu da bi oso waba na du mrese no kura na sometimes obi a ofie ti o se woni yedi nkomo e ya pomuden mu dog ya mu akwa aba na bibi aboko de nyame adom ne ompa ba ye de nyame ase papa apa na fofie de sanke ni se ba na me fie akra me ko tena se ya adwuma sa because that time no mo nya ho ma hospital yeah mo no be doing working hours in jomo to member no ene so be hwe na the first time obi a hye de nya bre hwe Adom TV no wasa nya wonti no yaka C4C Homeopathic Hospital kam ho bokosam kakra na nyarwa hodo ene ye ni hu nkomoy yo medase mamifa enchia in fact megina minuano muslimfo a ewo esikumodo bembra kwa anemu emma muslimfo ewo my Ghana nyina ene amanonefo nyina na ba kasala onyankopon enhye moden na omamo ahonden na muntumi emfangina okubia ano mema omampeni abedi echire so nalba kasala so nyankopon so enhia no na neni so ade hunu ene Samira Her Excellency the second lady Anna the second lady also nyankopon enhira no say behind the success of obia no bema bia na chese obabi de chire giant bi ejine chire C4C homeopathy ayaresabia no ayaresabia bia ye hye yedwuma se yedwumedie ase wo man Ghana ha 2014 wo Cape Coast ni ye hye yedwumedie ase ena officially ye launch hospital no 2015 January the same Cape Coast na nkakra ye di bie ye branches ni ade wo man Ghana ni ye di kopie na ayarsabia bia no dwumedi a edi ebi herbal hospital herbal ndro eno modi adwuma ebi so ye allopathic hospital ni ebeka se orthodox hospital eno so ni ayina yenim se orthodox ndro ebi so ye acupuncture ebi so ye chiropractic inte ba medicine na ye wo mu branches ahodo bebre na eno ena ye interest no homeopathic medicine na wiase afane na no bosum we bosum a ye die si ho na ye de promote ana se beka se the month of world homeopathy ente na between 10 to 11th of April 200 years ago in Germany over 200 years ago Orthodox Dr. B utum say
over 36 years I was practicing allopathic medicine. Ọhwɛ nsunsuanso ne ɛho errors ne nneɛma bi ɛwɔ ho ɛna ɔsan yɛ further research sɛ in fact ɔpɛ bibi foforɔ a n'ani ɛbɛgye ho obetumi ɛde asom nipa yie ɛyɛ Dr. Samuel Christian Frederick Hahnemann ono nko ankra bɛyɛ abrɔfodie nko abɛyɛ 3 Hahnemann ono no yɛ German physician and yɛka sɛ he gave birth to a medical homeopathy as is here uba Europe abrochi memoir more than 60,000 medical doctors and Sisiano omasan call further training in homeopathy as Sisiano almost a medical homeopath. It's not just said, we a doctor near, oh yeah, orthodox ni untumi enye homeopathy nka ho agye sɛ wakɔ a ho nimdie ne ntete ye nto ba Ghana ha enye yen allopathic doctors ni ana enim ana ewo nimdie efa homeopathic medicine ho na homeopathic medicine no saa kwan a yefa so edibuoi one shall begin say orthodox nro but homeopathy abrofo nro ye wo mu tablets ye wo mu capsules ye wo mu syrups ye wo mu cream ye wo mu eye drop ye wo mu panie nti homeopathy doctor bia or ye certified or ye qualified no or panie ye panie no so or the injections no so are all homeopathic injections are the whole world Germany and omo eye homeopathic injections any oman India and other countries oba yen training so I won't say homeopathy nye bribia obekwa koso makwakotna minua ba efia mankwa mababa gentete ewo wo nase tembe gentete ewo wo nase na afede mako also me homeopathy doctor just like obiso me so Diana metete ahaban na media bomu na wa static so na tese me doctor and there be homeopathy training in-depth training senior orthodox doctor beko training for like 7 years and over no so na in medical homeopathy no so beko training for like 8.5 years even to 13 years your first degree 5.5 years and only a bachelor of homeopathy medicine and surgery into homeopathy doctor be so surgery but Ghana ha no embra emma yen kwan say aman bia ne omom embra ena uwia na why doctor of medicine MD no ebeka ho na wasan atoa so na opese wosan u PhD so ewo ho enti yentete ye no ntese se wofa we mu nyina training ni mu ansana ubetumi aye adwuma at the diploma level but eno no qualify you as a doctor me hu se oba ye office wo Germany o ka mo ba ho no enti hu se Germany no dan nanim no hu se doctor bia wudin ene dwumadi a oye wo ho ena ya trotro ewo ho enti ansana ye be ma that particular title say we a medical homeopath and I say we a doctor for homeopathy no unye certified that even in Europe no that recognition no untumi enya inti entity any nimdie enye se wakwakwo sua obi nchen na obi akaso oh me na me kire no homeopathy enye unse as herbal medicine was growing even right now crowd back here in university your medical herbalist I also work training for like 6-7 years and then they were educated and panty apomode mu fanemre no akakitu enti yen specialized area LC for C ayarsabia yare a cranko na chese yebeka say chronic diseases yare a wakwa na say yare bia beyond bosuminsia sorry bosumu abasa as in 3 months recognized as a chronic ailment
enti mame papa branch ababa wa wo hwe me baby biara wo hwe yen frɛ ne holiday C4C homeopathy ayarosabea Kumasi for on the 28th me ba be piemu pacho 28 no is it Friday. Friday. So on Friday 28th me ba be piemu Ashanti region Ejuso Kwamo branch. Ti baby biara wo hwe me bomoden na efiada be hia me e wo Kumasi Ejuso Kwamo. Efiada we ya we dwade efiada we ya ena kosi ya oda so me won kran Adenta SDA junction. Upesa wo hu mia nkasa ebia wa ba ha over the years but because of maintenance na Ghana nti onta enhia me sisi ade bribi de me aba be ka hate enti bomoden na bra Adenta SDA junction me free ha me kwa akotena se all the other branches ni nia doctors ni na atena se a ye be show kama emfa ho kai say in homeopathy no ye hwe nia ede yare no baaye honama kwa wa na atochima no yensoso eye yare no ano but rather no nia ede yare no ebaaye se bibi edua bi si ufie na sa opese wutu dua na omfa chainsaw entwitwa utwa kra o ma ho be 10 years kra be sin free but rather no utu eye edua no ase na nhwem kra che se utu edua na ase ntini kra bi etumika asase na ase nti kwanya homeopathy ye faso edisa yare nti eduro bia ye de be ma se e ma eduro na se tablet kra enye bibi ti se bia malaria eduro nti wo ka se wonya malaria no na ye ma eye liver eduro esanse wo liver no na se eye mra ma malaria no so etumi eye de female anopheles mosquito no so otumi nya kwan na otumi bubo unipedua nti honam akwa awan bia hunro na Yankopon adom nyame ede achenya yede ye adwuma ede som oman Ghana adawma me nya contact no yeah most eneye ye nuanu muslim for day every way na ye only for ye nuanu package way 20% only for Muslims from enda kosi eye ifiada se Kumasi branch obeko bia no se wo ye Muslim kwa dia ubenya 20% discount wo ye Muslim ni kwa dia wo frɛ number se wo screen no enim fa wankasa wo ebusua ni wo bibia bra 20% discount ye beto ye boase na ya show ye maame no so ye Christopher ni ade so bomoden na bra ya mamo packages ache to the bomoden bra na ye show ye number ni ye 050 00 40 328 050 00 40 328 and I say 05000 40 331 05000 40 331 number is no screen no as you bet me actually Dr. Michael Chamatien Fonsia yeda se papa na mi last year me sure say last year mu honso je ye betena ha sresre na ya na edin se ye kase ye tena ne ye besre mo agiska ya na edin pa because ye nyina ye twefa yebo nanso wo ho no bia send o 20 cities wo bia send o say eguso ye didi bu akire ho ya 25 na wo hwa na otumu say enipa we otumu san ko wo bi pa nko de beba mana broso de akaso na ode aba no ye ni somo ye ba ha last year awafo bi a wo mo bantafo na baako onya condition bi tina wo say de ni free asimpota mo hode ne ba kolebu na de mojeje sika na yejeje wo mo ho no adanse aba no ebura adwene ne ntiase so ese mu hunu bi ese mu tibie na mo besa kai senior high student ya mo so ye twins sa aba ko na bibi fu ane hei sa okai me ye se wo hunu nso na obre pa ho so ye be ko ho na ye nua be ma Freda mo onde mpota mo ho no mo de yare na ya na no de ti ye ne ni bedi nkomo ne yahwe ese mu hunu de akosie se be ya wo yi bia ma bo se adom de wo mo ka wono mo ye enti yenkwai na me ma Freda kwaba afem mo kwaba mo e fedodo u designer wa ya de atare ne fata o wasin fusu wow o ya de fata o kala no so ne o kala ne ye sure
why are they so be a ho ye de na me nya sure so de yare bia na dabi na de ye de yare bia na de aseda na ade ba de nyame ase ma bone tofa akra entafo no de no omuna na wo nkuko bo no mu ho na esro mu awo ekeye wonta omo so ye ntafo se na ni nyina ye ntafo badum omo ewo no mo de omo afum ho na omo ye ntafo nketo amienu anti ye nya afum ho de enwi anti ye hwe omo de na ade wo ne kon ho no penina na okay ampedum pacho ye penina de ne first nanka ampedu de okay ode ba ko na bade na ye hwe nka ba ko no ho asem anti ye nko bebia no mo da nkukobuo no mu ha no visuals na wo hu no maye brief kakra na wo monti ase ne nto aso bebia ko me kai say the last time I buy no na akwada no wo condition bi ne spinal cord no problem ena ne ti na nkasa nso so ne nsu akogyinim ne ti no ai kese ha enti na so mo ko ekoye surgery na akwada no ho etimi eto no na baby omoda na nkasa kura nso so no bi e de yare kura nso sa kan oh your problem tina so mo pe baby e ko ha bi ko ya de na e ba tina ma wo mu fi wura tu wo mu ni ade na nyankopon adom ye ba ha no Adom TV ahwefo enni abusuan no hwe amokura we say ni 20 we say ni 10 e bi 50 ni ade enti ma abusuan ni nya sika e ma surgery so mo koye e wo kolibudima no omo atumi akoye surgery na ma akwada ni ti e na afi ni spinal cord nyina omo aye ni ti na start ya e twen sanso na afum ho na no mo wo no so no sisi omanya sika na adofo de ma wo no omanya bia ba han chimen ho bia onen menum ni nyina ewum sanso na omanya sa sika na bi so mko ye surgery ba kakra kai no onu bia koto asase half plotter omo abehwese bia ometumi aye dankra ba ko bia susu na ometumi akwa akotiri mti am se ya aseda na de nam se tiefu hu wo mu na wenu wo hwa mo na otimi eboa wo mu esukuma social welfare for assembly ni fa wo so boa wo mu sanso na Assemblies of God asafo no enso boa na ekuo bi so America wo so from Genesis family wo so boa wo mu nti wo nyina mo na ka bo mu Adom TV ahwefo ne ade nya ka na 5 CD no 2 CD no 20 no ni ade na manne abusua na nka wo mo ekwaye mu na wo mo tie na nka mpese ye hunu bebia ano one time eno mai ananu nie bebia so hu aha na nka me pe bebia se o makotena foforo okay ewo mu but badem se wochi enu nie bebia o mo ti se bebia o mo ti ni nie mo be ma no so wakan ye na asase no susu ni be ma ne kan onye ni hafo sa uko dem we so mo fe ayi no so aba beda so se no hu yo timi tena se timi tena se nti one ayi se kakro se pani na yepe so mo pani do timi so original but we no afi no so so nkakra sa ayade Ghana fo ye damwase pa nti yakra no de ni surgery no ba na ekọ nti mi nyina so nti na chini ni omaye ne kama ebompa ye se enkonya ha obia omo ba ha be sun pa na nyagro hwe be mesun ni ade nyagro ba fefe pa na akoba ne sa nti nyame adom e don so ede no ho update enso na ye de ebramu no ti yada mu ase eyaseda ye de mamu ti avreda ha aka pani ne de no ti fo beka ya panyin no so no so ko school e wo so school so do secondary abrantie mpo ye friend Bernard no ko so school e na oni omuni wie no anke ye pe ba bia na gbo ho no ebeba eno so beba nti no situation ba se na school no ntimi enko na je so omuma no ba fie nti na compassion wo oh my compassion for na wo no boa na beginning no nti e ba e no so school all student for no so chese omo e wa brochire ni ade nyina contribute ye na we no to nchen so a aboafo ahodo bebre eba mu na Adom TV afefo so omo ba ha no omo boa omo pa nti surgery ni ade nyina in fact ko na no bo na e den pa kolebu omo ko ba ko bi a omo beba no cost ni bebi omo beda ni ade be 12,000 kura na so omo ya aspend na so omo ko 8 times omo ko 6 a je se nanka bebi edru ndi nka ne time no aye kama nka obeko school back ansa na awrehosa ma ye tie se da course na kuma nti wa free mu ko hospital akwa ko free mu ho nanka ebre wo mi na wa fem kure a je se kuro no kuro we kura de
ebi o ha kuro no untumi meyi waste but na kaketu bi na senka asa na arehosem ekukusi but so school student for no ya ade Adom TV ahwefo na afa wi no to nchen a compassion for wo brema yipen so ya ade pa boy asa wa so osre ya ma no ho ato no ho ato but no to me ko afu nyina na ma me ko afu mo to me ko afu no ye bibia na that just go hospital and check la flu nti arehosem ba ko a eno ne arehosem ewo mu but de nyame pe no oye ye nti nyame aseda because waye ni nyina nka obeka se ne ye wona akra na awurade ama na nko ne yakoye bibia no opese nipa nyina hunu sampa oye nyame but on nanim de ntia ti we de abusuafo mo nkafra na mom de mo ye no eso aba no eso e kama ntimi yi bibia afri ho na ne afrede kan na fum nyina nyame adom na afi no otimi ko ene so ode na koma yesie no kra mukusie no mse weekend ntini nyina kra wo yi oh what a show enti mse ho na eba na enche ebedu ho no ninu ya penny o zekakra kafra wa she kafra Alfred so why ade nye easy why ade team ni na yeda mo aso wo director na mu sampedu o si entie de omo kan bi Swedro Secondary School All Student Association for the course Bernard Akornyaba odi ye warasabia hudu nyina no ne wodi mu akotene pa no wokasa mafo eye Grace Laboti eni Adom kase kasai asam na asefema tomiso isanse Bernard asam eba ye ne yare no edi kan ko school ho ama yenya ntie say we are stakeholders old Swesconians and as Swesco for isanse compassion for ka ho Adom for ka ho na your headmistress PSA go da esi andam ema ye ntie say near ekoni no yana yensisi ne form cry yen alumni a wo abrochi create go fund emano ena yenso ayeye Ghana for na yen ye wo ha no so ebie account with Momo na ye gigi sika kakra a emu odu yie esanse sessions are all koni nyina ye about 8 sections of chemotherapy ewo kolebu entino say every session bia we spent about approximately 12 to 13,000 on each section na ye bomodi anso pe baby mano ewo nkran se oba na chese ye core sessions na wakoda ho kakra ye wia na chese wa back to Brema Eyipe enti 8 sections ni mu no otimi ko 6 na ye ko wie ye no e ka se ni next session ye Wednesday a ye be ko ni Monday no na ochia ne ni ehwe ban no krenya me ni me ameka se yade ne to me so for about a week me ntime nkasa me su kakra esanse na sections aye ko nyina ebia mu bi me ka ho ne yeko enti ne yeko mu bia no me hu na nkasa kolebu ENT penimpa wo ho no old student a oye ye formal vice president Dr. Kenneth Beidu min kan sen papa Adom for me da papa na si yie ye be ko bia na wa ye busy kra na obeja ne oye bia na wa ba wa be hwe ama yie ntifo a omo hwe ye ba bia ye ko ye ta ko any Bernard for the chemotherapy sessions no omo hwe omo nyan e ma ye VIP treatment because of your doctor no min ka so omo nya de but ye nyina ye nim Ghana nukre nyame nim wa ye bi ye nyina nso ya ye bi wo mo mutuetue sika ni nyina nso aye ready ma ye kase kankasika ne tua no na ekoso nso no ye nyina ye nim se owu okurade a enkwantment ene yate ne yate no ti kakra ye wo kan no me gina akonya nsuma da Adom TV for ye stakeholders Adom TV compassion Ghana ene so also Swesconians ni nyina ase Bernard Mame ne papa efa akunya no so
ɛda Adom TV ase ɛna afei Compassion International fo a wɔn so ahyɛse nyinaa wɔne wɔn enedi ako ɛwɔ akwadai na ya asa ho sanso ɛna ɔfa akonya no so ɛda Asoaduro Secondary School ɛna afei obi biara a wɔhwɛ Adom TV a wɔyi simpo anase teku ɛde boa sɛ nko wɔn fa mpre Bernard ne nkwa na wɔntumi san kɔtɔ na adesua so a owuru kurade a nkontumi yi ntino amasisei watɔ nananom ɛwɔ nseaduo no Compassion ɛna wɔde start ɛwɔ Bernard ne yare mu the Compassion fo ya ebe kan sɛ nyame nhyira wɔn papa ntere wabo wɔ ho ɛmbɔden yei ansa na YBPM ɛwɔ Adom TV na Adom TV fo ma waya mayende ɛdɔɔso a yehu ni a yɛbɛka nti yɛbɛfa afiri so ada obi bia ase Adom TV fo Compassion fo ɛna school old student fo yes yame nhyira obi bia onye won kese papa skuma hospital won so yes yame nhyira won papa bibiara be abofan bia na dwo awio yekwa ogino na wohwe no mayen enti ne tofa bom nyina ne se abrante Banada na okọ school ewo Asoaduro Secondary School a ya de enti ogya betena efie ne no hia ya asanti Adom kase ba mu ma hwefo ejeje ntoboa ekoso Asoaduro Secondary School ne de Compassion 4 years so se de be ya ne ho betumi ato ntem na akọ school no owo ekurade ankontumi ngi ne ho to no wie de ne nso wo boa ne ho akọ school na wasenya attack foforo a wato nananom ewo nsiedo afeda mo de amane boyi ifi brema yipi ena Adom TV Ebreka kreni Adom TV Afreda amo de amane boy free asin dachi bia obeya asin mpipe waya de nyame nhyira wo adwuma pa wo ye yemzi ye de besi ha hu nyame nhyira papa nyame nhyira ye do bia ase nene no birthday for ho so nim say de ye wo day say celebrate o every day nti no say wonte ya odofo bi di ne birthday pe de ohia ne picture ne din na de send it Baby, family Badwam tumedie eso. Ene juada afofida kese. Ya yenwan muslimifo akonchire konkon awieye achi enti yenya na de ehome ye mpaebo eso. Na de akaka ho mpaebo kese e boy nefo aduasa entem. Na yetu ye mpaebo ho anamon. Ene ame ababe pimo. Na ba bedim komo kese pa de afa yenwan muslimifo akonchire enaduasa entem eho ene na chi emu ensesem ne ose obi eye muslimin ni a oso otimi eye matare nankasa na mkwanso ye a ebenti ekoya musa masesem wa na ese enye bibia ose biwura muslimin sum no ankasa because me medina ankasa na me go into weekend me tim dem eho na befie ye fara sekese e koma Franco Trading Enterprise da bi e kese fun papa na himfie na Josu ene ho na upefun ye beche e dem say iPhone say Samsung say Nokia Smart TV so na open so na nyina ewo Franco Trading Enterprise. There be makato so mo niema eye papa. Uyi se papa eto nche so mo niema so ebo ewo fom pa. Obi no wako Franco Trading Enterprise akoto ade wonu ne ho da. Esa so to na semfom so kro ho a oba ya na yahwe ya je tumi age. Ye foforo ama. Pepe. Eti Franco Trading Enterprise free me santene besi wo bepe me na ye kasai. Obi ano mo nyanchi wa shoda. Sima koto ade of Franco Trading Enterprise na nye papa me ko yes ope baby abeto ade papa e be chede amane boss wo for mo a eye Franco Trading Enterprise so wo Franco air condition so me say ne ya toton kanea ebom ti ama electricity bills for ekosoro pa ope air condition about them ye be chili ye de ama ne so entry kana bebra eye Franco air condition na make for de ama wote papa say 1.5 say 2.0 and that's a 2.5 horsepower Franco air condition no be aja tuma obi eto everybody dem ade bi ede siesie dem ya e ma dem ya kono ye febia no Franco Trading Enterprise ko a osa abeka bi obi ani afrabo 0246 422 338 ana 0555 939 311 ehwabo ewon kran ene kumase sas na Safari tissue market so the COVID-19 this obi ajai handkerchief use it as handkerchief no de po wanim evi free ni kemu a obesa da po wanim bia na akote ade bi o fifiri na odi ka pe no eti no bia po nanim eye tissue enye tissue bia so na tissue uhia Safari tissue 1 emu edu 2 odi po wanim a entetinka wanim 3 odi po wanim a eye moto eda hoboko entwitwi wanim
eti wo tissue papa de odwuma se bia wo pe bi de akọ se bi ayana so na wo pe de akọ se bia wo tissue bi de serve wo wo restaurant na wo tissue de serve customers eba safari tissue na make for edemo kama pa ne bonso eda fom ne na mani ji no and papa na ne bonso fom a eno na me di ho adanse pe bi ne to supermarket bi abeko bia so hwe safari tissue richoko anopendo bi na bobo editi anmu enso gugu kakra ka dia wo aba ohia richoko hwehwehwe kama na ma ne pedware gina so yakase koko na ye de aye richoko eno a eno bia yatmo no enim sa zest consult enso dem say ope so to kwan kwa no ne ekosua ade hwehwe zest consult no muntu wana mo emfa emma anes any midwife best over 2000 no matimi abo monwa ne omanya akonya esua ade eye adwuma ewo US UK abrochimemu from 0555 631 633 and 050 909 2330 zest consult or say excellence is our hallmark. Say me ko na so ya say me de pensem dwumadie ebro ne anope me de akwasi ensia. Very good morning to you, Rashman of Rashman Travel and Tours Medina. Ona ye NPP na Sara coordinator Medina constituency. To Rashid, may wish you all the best. Barika de Sala one oyere Oma wajumefo nyina. I wish you all the best. In fact, me say oka one trustworthy Muslim power bakwa and Rashid Rashman of Rashman Travel and Tours. I'm for you didn't need about chain etu kwan. Happy birthday so come gifty edu amwa bing gifty edu amwa bing we free one kasa onua Kobe Stone ehon was so wish you all the best. Nyame enshta kopim so be yekese no ayekese mu kese pa eti gifty happy birthday enko ef masanso na. A very good morning to you and Barika de Sala to Openi Imoro. Ya nso Medina Ibun School honum. Osnyame enchira we firi wa church-fo adisuafo m say oye super fabulous headmaster. Ala enyo kesepa. Ya babedi nkombo. Benika culture bedi nkombo de afa Muslimi. Som eho. Akomchiri echi. Die biem na ehwe se yebetimi aye. Dr. Sheikh Ibrahim Ibn Sana was a public health expert, was a pharmacist by profession, was a doctor and kasanya doctor, ye de MIBO, doctor was a PhD, was soon at the atnase, about the PhD, Dr. Semna making, or also a Islamic cleric, and a pay on the Nebabedi Engo. Sheikh. Barika de Sala. Barika Kede. You watch it. Yami adampa. Maybe if you have check. Yeah. Na biya bako di. Yami adomunti. Biya bako. Yami ase. After 30 days na yawe yankuko ewie. Say na so far. Coach ni na qualify. Yo. Bismillah minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana bi yadihi tatimmu salihat. وأصلي وسلم على عبده المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. يشاسي وتمفو نيانكوبون ديمو هم مبرهنه وديفو هنه وكسيه ينكوا يبيبيا ني جابديه nyina hye ne nsa ne din kan ya konkyere ededuenu nkono. Okay. Bisi ne deduasa. Okay. Na eyotumfo nyankopon na hye yese afi bia no edu bosome nkono a ye Islamic calendar no mu no a eyi to ho ne ye ya konkyere e de ye funu ye yem ye honam nyina ne enipa due ne nyina no ya twera ato ho de ama otumfo nyankopon ye de abafo de ama otumfo nyankopon. Okay. Enti enhyeswa otumfo nyankopon mra nyankopon de to ho se ye mfa nkyere kom no enya no Quran etremienu enchichemu wa ha eni edi owatwemiensa Quran chapter 2 verses 183 eho na okese oka se ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayamu ejidiefu amwaje meme nyankopon atumu
na mo pɛ me dan kwa ma agye ma ye akonkyere enhye amamo ma twere akonkyere metintim akonkyere so amamo sɛnea meyɛ ne nhye ɛma edikanfo no la'allakum tatakun wohwɛ nkyerɛkyerɛ mu a yɛde ma saa wɛdi wo yi a la'allakum tatakun ebi kyerɛ mu obrofo kase mu sɛ sɛnea ɛbɛyɛ wobɛnya ahohyɛsoɔ self restraint ebi nso kyerɛ mu sɛ so that you may achieve faith sɛnea ɛbɛyɛ wobɛnya gidie ebi nso kyerɛ mu sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wodi gidie ni bɛsi mapa sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya daa nkwa na enti ɛhɔ na sɛbi muslimifoɔ kramofoɔ enya yɛtumi a yɛde kyerɛ kom de dueno nkono ana de duasa no ɛhɔ ne yɛfɛfiri dem sɛnea wosi kan yɛ no ya kyerɛ kom awie ya kɔya asɔre awie ne kyerɛ asɛm no sɛm a bebusa no ɛhɔ ne yɛbɛhu eti yɛsɛ ahohyɛsoɔ ɛna yɛmɛyɛ akɔnkyere yɛbɛte yɛ ho ɛna yɛmɛyɛ akɔnkyere si yɛbɛbɛn ɔkronkronni Allah ɛna ma yɛyɛ akɔnkyere eti yɛhwɛ afei no mu nyinaa no muslimifoɔ ɛyɛ akɔnkyere dodoɔ sɛ akɔnkyere a wɔ Islam som mu no yɛwɔ mu ahodoɔ na emom ɛnyɛ ɛno nko anti na yɛyɛ akɔnkyere sɛ ahohyɛsoɔ ahoteɛ ne wokeka nyinaa anti na yɛyɛ akɔnkyere pa ne yɛdi nkan yɛwɔ bibi a yɛfrɛ no sama'an wa ta'an otumfuo nyankopɔn ka yɛtie yasom waka sɛ wobɛdi otumfuo nyankopɔn ne mmara so sɛ nakoa otumfuo nyankopɔn hyɛ wo sɛ yɛ bibi a wo nyina ho poputi emu sɛ mpato nyame na ne wo kan na fita na sɛ kɔkɔ wo se menye ɛno ana meyɛ eti ne yɛdi nkan yɛdi otumfuo nyankopɔn mmara so na ɛhɔ no yɛmeyɛ te aseɛ sɛ ɛnyɛ yɛn nko a na yɛ akɔnkyerɛfoɔ ansa na Islam wa yɛsom ne sesi ana ebe sipi sɛ ne yɛsi hwɛ ne sesi a na otumfuo nyankopɔn ka kyerɛ yɛ sɛ ajiwfoɔ ekristofoɔ ɛne edikanfoɔ a wɔdi kan a ɔsoma kɔmhyɛfoɔ ba wɔn nkyɛn ni nyinaa no ɛne ediifoɔ ba wɔn nkyɛn ni nyinaa no wɔma wɔn kɔnhyɛ a na wɔkyere kɔm na emom yɛdeɛ no ɛyɛ sononko because ekristofoɔ wɔ ebi wɔ mo yɛ deduanan a wɔn yɛ ebi wɔ lent a wɔn yɛ ebi wɔ ahodoɔ na yɛdeɛ no na yɛn hyɛ paa no sɛ Ramadan edua ɛno no sɛ wuyi yadeɛ firim sɛ yɛka no sɛ misua yadeɛ misua bibia ebesi mi kwan ɛno firi hɔ a ne wɔ sɛ wɔyɛ saa deɛ no kora firi hɔ akwa mu a ekyire no kora wɔ sɛ wɔyɛ tuaka na mmom sɛ Ramadan ne firi hɔ a enti yɛyɛ akɔnkyerɛ sɛ ne yɛbɛyɛ a because nneɛma bebree duadua mu sɛ ne yɛbɛyɛ yɛbɛnya daa nkwa na mmom yɛtie Nyankopɔn asɛm na nneɛma bebree duadua Ramadan ne mu a otumfuo Nyankopɔn ɛde abɔ yɛ afɔdeɛ kɛkɛ efisɛ Ramadan ne mu no ɛna yɛbɔ wiase Ramadan ne mu ɛna Quran kronkron a yɛkenkan yɛ holy book yɛ nkwa nwoma saa busum yɛ mu ɛne yɛsane baayɛ na Ramadan mu nso ɛna yɛ komhyɛni Muhammad kronkron Muhammad Nyankopɔn na dom ne ne nhyira ɛnka no Ramadan mu ɛna otumfuo Nyankopɔn de akɔmhyɛ baa no so sɛ yɛkɔmfo ɛnka yɛbɛka sɛ akɔm ɛfaa no enti Ramadan mu na baayɛ enima bebree wɔ hɔ a Ramadan mu ɛna siye na otumfuo Nyankopɔn ka kyerɛ yɛ sɛ Ramadan mu no wɔde anadwo baako esi hɔ a saa anadwo no sɛ wobɔ mmɔden na ho ka saa anadwo no a ɛmfa so a wobɛnya no enhyira ɛwɔ mu no ɛkyɛ abosome apem da baako na wobɛnya no ɛho nhyira no kyɛ bosome apem da encounter na wobɛnya no saa anadwo no ɛkyɛn bosome ne mfiemfie apem enti yɛfrɛ no the night of power the night of predestination saa da na anadwo no ɛna Nyankopɔn hyehyɛ nipa hyɛbrɛ saa da na anadwo no ɛne yɛsesa nipa hyɛbrɛ sɛ bi a Nyankopɔn ayɛ ɔsɛ nka wokɔ abonsɛm gyem na saa da na anadwo no sɛ wobɔ mmɔden na sufre Nyankopɔn na akɔtɔ sɔre no a na wɔn saka saa anadwo no a yɛhyehyɛ wo hyɛbrɛ ɛyi wo firi ɔsɛyie mu ɛde wokɔ tene mu ana ɔhan mu saa da na anadwo ɛna obi a wabɔ mpayɛ afemu ne nyinaa no otumfuo Nyankopɔn gye wo mpaebɔ no tum na ɔsesa nneɛma ma wo na ɔma ayiedie ba wakwan mu
Doctor, you have a aba behwe saa edakro na eka wase bia na oye muslim ni ma wankasa na eka kra wo hyeda antiase wo bisa se night na eka wase be night bay kwa ba na betimi afa so metimi identify saa night no hwe ye ba ye be di saa komo bedwem eni e ba ise amra pese mu jwe de so bedwem wo Adom TV eso eguso ere Dr. Sheikh Ibrahim Ibn Sana na etwe enkomo Islamic cleric and a doctor pharmacist by profession. Sheikh, yasa ababim. Eti afena yenhwe obi bisa se sa day na that night na okano. Eye daben. Otimfo Nyankopon wodisie ye kakra. Okay. Na emom enkomshani Muhammad otimfo Nyankopon na dom ne nhira nka no. Oka kire ye se du ededuenu no a. Okay. 20th. Ekono a na 20th day in Ramadan. Enafua ewomo no. Okay. 21st. Ededuenu baako. Okay. Deduenu miensa. Okay. Deduenu num. Deduenu wotwe. Saa na we no. Enum ni yenhwehwe saa anadwo da no a ye frɛ ne sɛ obobre, odibre, usu ene wo ban ene wo hyebre na. Okay. Enti edu ho no a edu ededuenu a etwato no a ye hye sapo mu kena. Okay. Na ebi kura koda aso dem ye obibi e frɛ ne ihtikaf. Okay. Bi hye wo sapo mu hye bo wo mo ho ekobo mo ho adwa awa aso dem ho ekopem sɛ ededu ni nyina betwam oni nipa nkasa okenkan twere nwoma na wo hye wo ho so na won entani nkomma basa sɛ ne ebe ya wo menya saada no na sɛ ne ebe ya wo ne Nyankopɔn tim beben pa na won mo nso a wonya ade e frɛ ne itikaf no edu samre ni nyina no yekoto sɔre otumfo Nyankopɔn ye frɛ ne tahajjud wo mo kɔ aso de mo kɔ ya sɔre ebo mpa ye sufre otumfo Nyankopɔn enti e den ya obenya ebi nso kyerɛ sɛ efre bosome ne nhyase ekopum na wieye ohwe saada no a obenya be ma yemfa nse Nyankopɔn bɔ wa wiase a wobae no ebi o ma honfie duoso ana so o ma honfie duosia okay ene emu eduanan ana eduonum no wo mmɔden asa na dwubia no efe bibia obenya saa leletel kadro ne yeka sure se bosome Nyankopɔn bosome du ekyɛn bosome ya pem enhyira wo mu na ekyɛn bosome ya pem saa da ba akɔ no okay bosome ya pem nso eye mfie duowɔtwe miensa ene bosome nan yeah 83 years 4 months enti mfie eduowɔtwe miensa ene ekyire bosome nan no se wo de bɔ ho se bia wonya no bɛyɛ eduanan ana eduonum a wo de fa ba ho hwɛ wo se won kwa na Nyankopɔn de ma wo wiase ha ne bɛ so no okay yesese a enhyira a ɛwɔ wadaka mu no okay ana wo chance mu no ɛte sɛ obi ɛsɛ bi watena wiase ha mfie empem nson ne ekyire over 7,000 years enam sɛ yɛn kwan na yɛtia awa asase si ne ntino otumfuo Nyankopɔn ma okwanya bi a obetimi de enye nhyira dodo a ɛte sɛ obi a watena wiase a mfie empem wɔtwe ana empem du enti saa leletel kadro ehuhia eno akyire no spiritual eyi a obenya ho kenya obenya no honam no woka ne hye ema okra no sɔre tena honam no so enti umu ye ha wote Nyankopɔn ne wotra asorabafo ne bibi bo wa kwemu kura otimi hu ne eno akyire no nso ye obibi e friend health benefits okay apomodin ho mfaso okay enam sɛ de bia wodidi amfimu ne nyinaa no na bosum wo ye du a wo de wo ho ato ho wo de wo yem ato ho ni nti no ye obibi e friend discharge wo yem wo nso no wa hra wa sa ni nyinaa nya bibi e friend discharge ensuo a ejina mu tɔtwee no emomu twetwe ema enuamanua ewo mu a yade ma nipa yade ni nyinaa twetwe ama firi mu sɛ bi ejanan ene dwonso enu akire no wo honam srade wo fu ebi ofu a tɔtwee wa yɛ sisa nkɔ eduana nso ebi wo diabetes wo yade wo ankylosing spondylitis ene yade a wo ho doctor na ka sɛ wo yi sɛ oye Islamic cleric ne tonchi a oye doctor ni maka cho se nye doctor ye friend ka che se open wa bi nti bachi o we doctor wa sua de abo PhD ankasa eno wo kasa ntitie enti
Saya dia hudu ni nyina na sɛ obra bomo no bibia tɔkyema wɔ hɔ a yɛse eduro fa anko ana wo je sikire yade wanu moduro wa wɔ insulin wanu metformin ni edu akeka ho so a untimi de bia o sugar level kwa na ekosoro wo de ho to Ramadan so a Ramadan du na poli de duasa de duanu kuna de duasa ahomache wo so de a enya fufu obɛwɔ ne tintimu ebi kura na tea ebi kura na nsuo ebi kura na dua baby na ade bɛka wa no na mmom wa ye wadwe sɛ otumfo nyankopɔ mra na wodi se no so no enti obe edane ohonam ahoɔden no efiri ohonam ani edi akɔkra n'ani enti ye fa no the diversion the intentional diversion of your physical energy to your spiritual level. Okay. Dr. Sheikh, you have to but we are sembisa etada amanfo ano, especially more money Muslim for. Okay. Am I born for me? Oh, me born for kura. E benum se Muslim for a country ye de enye den. Because so ra homachi no didi. E bi kura wo fufuo di banku. Ahomachi no me ense cause ayi so abai no num de no so de de awie. It is an aduane se da ho a kosi anwumere no nsia. Enye too difficult. Yo, em say aka wa bia papa em de pass obi sa say mo say. Ni edi nkan no. Akonkyere ehyaase be ye no nan empemu. Okay. Akopem no nsia empemu. Okay. Ni edi nkan no. Na akonkyere no ye omu ahodo miensa. Enya akonkyere bia na ye akonkyere. Ye akonkyere edi kan. Ni ye won ne edi so, ene ye won etwato empremiensa. Okay. Akonkyere ne se awo so wonya botaye efre ni nia. Ni eda wakoma so botaye eda wakoma so se wo ya akonkyere no. So otumfo nyankopon se ya akonkyere nti na wo ya akonkyere. Okay. Enu nti no wadwene efri eduane so. Me se me ya akonkyere a akonkyere de due san me ye nyina mfie dodo a me ye nyina da krokro ni wo a me di duane emu yedu. Okay. Ensuo ana tea anopa. Cup kakre bi ne bread esini baako one time slice baako. Okay. Na medi. Ebi kura mitime da na me refi. Na ma sorry na time okọ na me de aya akonkyere. Efi se enye won mu a wo sorry no mienu no nkro ni akọ han wo bi se be wo fufuo ma ye na titim wo mo na kom de wo mo chen obi a efi se eduane to nipa ye mu a ya doctor fo within 6 hours. Okay. Say eduane na should be digested or say titipiti. Okay. Na nipa hunam dua no enyam no na sone so. Yeah. So ho na enura ewo te eduane ni mo no etimi ye nipa wedie ne ho adwuma. Okay. And within 6 hours sa eduane nyina wo oyem ni nyina no don gidi nsie ni nyina so wudi ankre ba kokora don gidi nsie so ni nyina ayam na firi mu. Okay. Enti na se udidi na don gidi nsia eduane na entimi enyam e ma so ansone ama enuane nuru wo mu no entimi enya wedie ne ho adwuma a unya bibia o se indigestion bo so oyem ahye aye kutu sebi awona for ban no. Okay. So enti no enye eduane no yasem enti wonu a wode eduane hye wa adwunu se onya akonkyere pepe no moye. Okay. Ye to so mienu enti akonkyere a wo ye unidi onko yere ho ana onko ho kafo ho onfa eduaba nka wa no onum nsuo enti osuo kura upigu. Yeah. Eno no wo ye ne saa from dawn to dusk efi ahomache kopim se ewia beto na nwuna ahyase ne to so mienu enti eno ya akonkyere a ye first level. Oh, okay. Akonkyere a ye second level no wo ya weni eya akonkyere di ochi ohwene eya akonkyere di ochi waso eya akonkyere di ochi wano eya akonkyere di ochi wonsa eya akonkyere di ochi wonan tabami eya akonkyere di ochi. Eno ne sen wo ya akonkyere o kasa on kasa bebre visa akonkyere ankasa ne fare bai eye emra Yesu maame efe ne Mary Quran echi du 9 Quran chapter 19 honkronkron ba no so na wanyi san ye wo ba no ana ohun sa abrante bi pie free no so ana so mesre wo a me di Nyankopon di pa chow enye me bone ana so de bi me nya nipa me yesoro abafo a otumfo Nyankopon asoma me se me mra won nche me ma no ba se ohun adane na emo mu free ha ekoi
wo hie nipa bia wo kuro no mu a no wo busa wasɛm a ka kyerɛ ne sɛ inni nazartu lirrahmani sawman wa lam ukallima al-yawma insiya medi adanse medi nse o tumfo nyankopɔn nim sɛ me ne nipa nkasa enti akonkyerɛ nkasa sawm na se kyerɛ ne sɛ wobɛyɛ din a oni obi nkasa ne twim ye friend sɛ toano nareka exactly hwɛ wo kasa so eye oni nipa kora nkasa wayɛ din ana ate wo dwendwene focus ni nyina sɛ oni ala enya nkita hodie ɛno na ye kyerɛ akonkyerɛ enti akonkyerɛ to so mienu no wano fafa ɛne wo ɛyɛ wani waso se bia wo mfa wani ɛhwɛ ade se bia bia ba ya bi twam wo so ayɛ akonkyerɛ o wanfa wanse man ko obi akoyasa ɛne obi di bibia be fa wani so na ye abare wo fo ye akonkyerɛ no atosin udi agora be fa wo wonsa wo so ayɛ akonkyerɛ nanso wonsa hyeso nipa mu wonsa fifa nipa echi wonsa fifa nipa tiri ho ɛne awo igefo na kyerɛ wakonkyerɛ no atosin wonan wo ko disco akotena ba akotena disco akagina nkwankyɛn ya anam na gina hɔ yi wakotena se ye me de ma ya kwankyerɛ me nka kɔbna me gya wo kɛkɛ wo ne momo ne nkofie wakwankyerɛ na atosi ne order wo se music no wo de onko himo pa na emo mba ko gina ahwɛ bi wakwankyerɛ na atosi wasun wo se won kasa nanso ye ni kokonsa wo de tie bi wakwankyerɛ na atosi enti wo na medua yi onfa ntwetwe bi enti eni nyina no eya akonkyerɛ di wachi akonkyerɛ to so miensa a ɛden paa no wadwene eya akonkyerɛ ka saa mienu we ho wadwene ya akonkyerɛ ne sɛn sɛ me ya saa akonkyerɛ no a ayɛ adwene mu akonkyerɛ no ɛno wote ha kura mehu utwa manim kura mehu uyi ho sɛ pantan kura mehu me hwɛ ma adwene osu ma adwene otumfo nyankopɔn koa na medwenwen no eti check ye hwɛ we ye wie akonkyerɛ no so ye muslimni na so wa ankɔ meka wato emre bi wo ba bia na de bi wonto mana islam fapem no eye enum ne di kan se wo be ye shahada obeji nyankopon die se ono ne okese ba ko pa wo se okoto sore no abode bi eni ho se osom ne to so mienu se obeji nkomhye adi ne to so miensa se obe ya asore be to ho no ya asore ne to so nan ene se obe ye akonkyere eno ne to so nan ne to so num and say the person nan say obeye zaka obeye zaka ne yere zaka ne yentoto so dudu na ne twato ekura no and say obeko haji na no yesi manistata ilayhi sabila and ne Quran chapter 22 suratul hajj enti no enye nhye so wo hutumi a this year amu de yakọ 75,000 Ghana cedis empim eduasunum na woni se sika no akwabna akafa no wan enti woni bia enyan na so obekọ se wankasa ye obi a wahoboa ewi pe na we ne de wodi kotua ticket ne keke ewi a ne ade be hye obotom bo ata so na unya bibi ahofefe de se kwacha de afa ye sika na ye enti wokọ a gold wo sika akọ diamond ebibia wo ho anuema efo wo ho se bi wodidie mu wo ho wonkafo awuja no wetire omma ebi abeto bibia nti wobeboa wo ho nti saa moa no enye nhye ene nti yesi manistata ilahi sabila wa waboa wo ho a wotumi no na wokọ wa ankọ enye nhye eyemfomso se obi be sponsor se ko haji de be nyamfomso ifi nyankopon ka kire yese wabọ nipa no fawqakum ba'd fawqa ba'd ye mabọ mo ebi didami echi ensa tia nyina nyepe se mimi ni tumi na bia wo tumi de won se sisuo no e kyan me de no na aka se o kwabna mebu akimu akwa enye bone amanfo se aban nyai hajj sponsorship na ebo man Ghana ka aban enhyeda en sponsor hajj no ede muslimi ni bia no wawurawura ne nsa mawuram tetena ta so ebi kura timi do mfie du ton ba yere mfie du no tietie ni sika na wode yakọ na emom wo ye aban nipa a wo ye dwuma ma aban na wo hye mase ebi a meme ye aban o ma pani anase me ye minister bi wo hye mase na meme de ye twi akatua benya na ne emfaso ne akyede a ye de ma me no metimi ye sie bi kakra na me se wo kura no me hwe a
be mfie nani anase mfie miensani waboa me pa waba me ho ban security enti mesraw e de pa na apese me yem a wo so me de kramafo de hajj yemfa ni agro enti mesraw de ne mema me no emfa ma me ni eni tieti ama me du hajj afa ma me na mfa nko okay ti aban hye dan ni sika bi atwa to se afi hajj ye de 2000 and 50000 etachire dabi aba ne din kan no aban din kan de sika kakra eto hajj nase okay wo mo hwe edwumaku a mo hwe hajj nase okay na emom se individual anko na anko de obi de tue ni sika ko okay enti wo ye wa adwun se aban ba ma sika na ansa na de akọ hajj de ne wato petetu era nyina betutu doctor besa we di kobo we avm abafo ni age enkobo no pa Dr. Sheikh Ibrahim Ibn Sana Adam to say no AD enkobo no oye public health expert or a pharmacist or a Islamic cleric and our page brain train komo e wo bedwam on Adom TV meeting the akwasi is a second koma production team Wabe Kofi Ampedu Dache Hine Priscilla Thelma Daniel Randolph sound light camera MCR and also for amaka onye de mas watchna o ma hine kwabena sante enu bedi ehia background